biscuit na ekrai mu ma ye de ahosepe ebre wo no ti upe baby akwaja ya no akọ sanso na wo pe breakfast cereal biscuit na wo de anom tea na se wo de aduane bia eye macberry breakfast cereal biscuit na matna si ya me ba bedi nkomo edie na me kai wo se Franco Trading Enterprise ekura bi mu abra na mesro eye phones, laptops, accessories, printers, Franco TV, Franco air conditioners, tabletop fridges, CCTV cameras and kwada tablet odidi agro no Franco Trading Enterprise will be mesro download the Franco app no eto phone so that wo moni nkita ho DBS Industries Limited so say e dan so body e wo mo na age ho abaso body nei no wo de wusi hotel na wusi auditorium stadium bibia afa e ho nade adwuma nyina ma wo mo allosin trusses wo de be ya ma na ye fe sanso na concrete works nyina no DBS Industries Limited phone so say wo mo eyebi Angel Dominion Herbal powder so eye powder wo sagu nso hiem bobia nopa ne bobia nwumre e boost wo immune system no e mankwamo de nya hoden e moa bi e pese ne nipadua ne di asie no Angel Dominion Herbal powder wo nipadua mu nti sa moa wa no enya sa akwanya no snet say men kan share wo samedofo emfa ho ne adwuma wo ye setire na obo ototo kokko otubrodo bi a wo pamade enya aban adwuma ye ni anase ya ye adwuma bi se nko an etua snet mesrew won so wo de no betimi ne snet for ya nhye bi abosumi bia no me de 300 Ghana cedis ba beto machi sabe ya daache wunyini konkokora brem no mre wabomu a wonsu benya mowre na wo de atiti wachi se ko ba se ho eye wo hena se adwuma ko ne kura me mu ama braso se ye di enkobo na matena se de na me kai wo se Dr. Sharp no ankasa tena se yes adwuma no ye nim wo mo ye adwuma no ene ye wo mo nso adwuma no wo mo ye ne ye wo mo munnim adwuma no wo mo ye buba akọ na me na tena se a ye bedi enkomo no enye Herbal ne nko awo o cycra de mpaye ne oh in fact oye mane ye fe doc machi ejoso akwa banso ejoso biem enne Dr. Sharp makachi ede na mode ma me nimse ode oba ode ne ma bebre na eba ede na ne ye de ma hwefo ye chia ahwefo nyina na ye danyame ase tambia no won se bibia ne saniete yetimi wo obi wani nkonkonsa wontimi ntena ase ono so de de no okay ayese na homwa wani nkonkonsa wontimi ntena ase obi wo onom we kromfo wotene mecho obetima dama ugya na kro otimi san ko wi abode eme ye de no kotum saa na ye nsusu ye de no aye ye hu se yare nipa yade na ema nipa wonto no yade etimi ye nneoma bebre obi okura mpa esan yade ntino oye oba warefo betotimi gya ne homa be ma bi eye de ben ene ne da se bia for ayare senti what in me chance yade eye nneoma bebre ema nipa ani onyam esei egu nipa ani mase ema nipa ye abofra ketwa because obi ho no ma panyini pa okoba bi na ebia nurse ni bi jojo na wankasa no ebe yo ahomete what esan yade enti what na me cho na se enti yade emobi timi gya ne som ekosomsom foforo what ya se ebi odidi ni se ya obehu a oko obehu a na waka what na me cho na se ana se nipa ni timi sare yade a otimi gini di se me osum we mu mayare yade na ntimi anko ntimi akwa de emi se ha no no bibi foforo enti sa na ya yade ya nneoma bebre achini ache for ayaresa omunyanya bi ebi no matonto omo fie ebi maton omo cars ebi mo animguase chese ensema atu bebre no edoso what na me kyo na se enti na Dr. Sharp se ono de owa aduro saa na obi nsu be ka kire na anu se owa aduro nso ko enu wa hu hwe enti Dr. Sharp fapem o sidia mo bi a o tie yen TV station we say TV station ekwa animu yes ekwa ba bia na kasa na ye kasa no yen serete nkrofo bi say a police for nkrofo ka hu ebi yare o ma nkrofo nso ebi yare nipa bi yare what dey make sure na say lawyers judges ni ade obi an nkrofo yare edi Dr. Sharp asi ni fapem say se abaya wachinchi a wunya yare sababre wunni gidie mpo say aban eye adwuma no
Dr. Sharp say oba no no na say wantimi anhwe wa ama yade na nkwa wo yi yare 3 ena yade ne bi wo no mo mma kwan eme modin wo frɛ ye wo ye phone so dia me pa to frɛ ya ne asi ebetima ya ama ne antimi anya ama wa wate ne mecho na chese ye disappoint no no eno Dr. Sharp say wo de usika nkasa wo de be ye aduro no o de ma wo san e ma wo tetedian 150 million. It's a 15,000. And net the 15,000 Ghana city. Na who say what in the mecha? Oh, Bani Bibi Betimayo. Inti guarantee Sisono. And what you know, Crano. Yadi no man on Suhau. Not just say, ye, Calabule Fopa. On some free TV station na. Ye Bason. Wabaji, Wagi Sika and Casano. You are the Bayer doing Yadi Amano. No, some money. Yes, Yaman is you. 15,000 on Adom. I want Adom license. What yes, Ebimu me ba Tuesdays. FM so. My year drama FM. Anye ya my ba TV ya. What yes, any baby one ma the same thing. Who nyani pa ba kumpo Ghana because yen habano eye dwuma. Sir. Send na me cho say obi one ma we ni nkwankwaso ntimi trase. Ni nyame ade suma yankasa no. Enti ya tenase. Aye dwumadie no Emma ni yeje na nya aba no nkwa so na me de sayade na nipa nso ntiase se minima aba no ntino enya yade sankwa na mesa nso ye nioma bebre esa aba na minimu nti yewo yade bebre what as far as so we so bi yade amebo so nyina obi di bi ba ho ya nka ho asema enkyere se ebia ye ni ho aduro anasese ye ntimenye da bia na yebetima kai we no aya yarwando so ntina aya na bi wo no na mikita ayi sheet say no what ya say ayi politician for the ani ya pen sheet meme the ani ya white sheet me chiaga na mpayimfo ne ahemfo nyina amoje wo so ani adom mpayimfo ne ba bia fo o te ne me cho na se ni amebosu bia no yade ameka bia no me yemmo na mantima anya amawa me do sika be ma me sa so 15,000 baby da abro ni pa abre pa oh yeah e bi be hono ma no mus asoja for kulati mbetra manim na okasa no ayi anka chifu no so nkrofo so bu nkrofo pa eduro ne die ensam bebre wati ne mecho na se enso ye be ne den ebi mu na so mu na ebi mu nso so aba be som wati ne mecho na se ntu ye dan ya ni ameki kan nyina no obi ba na ye betima ye nyina tie asma wo bi ai maduro nso enchiri bibia mema waduro na mema odi bibia ni entia yade ni nti yatua na obi atua wo se eni aduane bi ono nso so ayade ya ntia wo ka se eni aduane no mpacho yade no so enkoye na no no mpacho kire sen wati ase ye waduro ntino ye ma dura wudi aduane bi agesa ne ompe wati ne mecho no asma yesa ni nyina ma ne ko ni nyina ye ba na nya yese bra ye ba mo ye du sika ne 150 million na san frɛ gu anim ase ye de ye nki ye hianim gu ase so obi afrɛ sese unya bi wati ase o de ne proof ba mo nhwɛ se te sa mo angasa mo nso na mo publish ye ye dranka obi addicted ya ye nim habanti ye stroke ana condemn one no oti wheelchair mu yade no so edi 50 years 100 years kura na ye de no ane se opese yesa da bia me kamesi enya one day no unya drank enko 2 days obi wo breast cancer ye ma ebeko kuro na mu ye ma ebeko obi ko private de kokko bu pie ye ma ekọ all kind of rashes ye pepa bedwetting ye hole in heart, kidney problem, liver problem, TB, tuberculosis, ma ebejaisi ya. What in the metro na say? Prostrate, rubber shaw be mo, surgeon so no mayu, ma ebeko, cancer osa ma ebeko. So ekuro da ho emfa one kese a eye. Bebre na no ni diabetes eduro. What in the metro? Diabetes ni nti na enko no. Ma mpacho ebeko kura. Ye de bi yi bi to ayi TV no so bebre kura ntimi nwi ayi meat be ye bi kura mpa 2 years e kura yesa wo no no what ase ni nyina nso ye de haba na esa me pa to me wono no asori fie
me pa to ye mfa fidie bi anhwe bibiem aba me na na mo kire me e won kransa yefri ene kranka e na me de ye adwuma obi wo akomayade a ye ma ebekọ kura epilepsy atwire ye ma wa ebekọ kura watwa atogem watwa atoyen no otwa ye no me pa to start to onya dura nko bekọ akotogem nkotogem sa na tie awo problem ye sexual weakness said be ma na ye adwuma na emoy mra na se awukura ye ma wa ebeyi ani na frakura mfa ma onze gra ko mane ade no eno no ye no ntam kura obi wa ohu ade na ye no wisi aha hepatitis A2 hwan ye obi abodama damu ayukura na ehu omro me use only 7 minutes okay and am de sadam e ma obi a nipa no ne hoto no wo jo no say 7 minutes kura wa but wo ka na anya yi a what de mecho obi be ka say ho uni ade no na me say me free ba no ma ye me interview obi afre wa ka cho say ma ye drama na enko ayi ne ho anto ne da me free ba what bi da obi afre so obi amfre obi anti me mfre because ya adropi ya ni ekọ ni gitabofo creator kukuruko kakaka oni the demon chaser no what na me cho na say sa da tie obi ewo ya bo bi dua ya dane because ye nim haban yes ya ti akom ni nipa no mpa ya ti no free nipa no so pese fa na wo bo nipa no mpa obi wo no ope dia ye ntimi nya wo hwe what na me cho ma bi eno a sa ade na obi wo no ma me kire mo ade ene Ghana fo ene awefo obi wo no ma ono mo nsa kakra bo nsa obekasa kasa sa bebere na akom wo ne so but omunim wutie asem ne ye okay sa ono ma peteshia wanu no foforo no ebebro but nka ekọ animu ba ya 1 hour 2 hours no e wasa nka tifuru ene so nti na bi mo no ma omo san kwa de be ekọ top no because be ade no onum no wanum no bebere sata na bebro no tu level enti edu ayinsu a ebedu ba bi no na ate but ubo so bi on modern saketua bi kana no a obetimi akasa the whole day nti nsa na entinko doc ye mfa number nto na obi ji numbers no ana wo tv na anim no eguso eye mienu 050 554 19 96 050 554 19 96 baako nso ye 0266 14 another 14 6 9 0266 14 another 14 6 9 o ba me ho no ma fa ka so aka se ya firi ba bia ne ye wo no first na me wa manfro beti ya firi ho ye Dr. Sharp kro na amanfo koso sa o fa ka so aka no asi overhead na se no apeka eko new market no aka so besi o ADB bank usu ADB bank akọ anim kakra bi se a wonsa right wa o ka fu afitafo bi wo no bi so o mo se o ko Dr. Sharp ye no mo na hye wo obi animo e na obi ba me hono ma consultation ni 200 Ghana cedis enye hu bia na wa boa ne ho kakra ye wa duro ntini ye ma wa duro a wa na abekwa ko pesika kra dia aba anso na otua ne kakra okay ya tie ye na abi de bia so me ye adwuma okay na se busia Dr. Sharp no de bia wa ye adwuma kaswa no wo numbers no so na gu screen so no ntimi